Sarah Hosam no emu na toyamante mu pani a wona Dominance Commission ano wo takra den so eden sam tu dwakon a omfa so te no bra assemblyman wo anto aboso wo sama mensi no emu no ye memenda no anadwobe no nduba kwapa hosimaduonum wo enye efre wo nya asa enteye no ene na hyesade be chene de na wo mo wo so wo mu du ho be 6:45 am ne de no wo madu ho na numu nsem eni Enkrata Dominance Commission ne fe wa toye mantemu edi abeto abonte wo mo kire se assemblyman wo anto aboso ye wo shama amansini mu memenda no bese enwumedu ba kwa bapa wonsime aduonum eno bebo wo mo amane se edro bi apai e wo ba bia wo pai abo e wo shama senti mine inspectors efrita krade ekokoduru honum adechia okore se de enema sitie e wo ho nadmo adwuma ekobeka wo mo ho Environmental Protection Agency edumja adwuma eko ambulance service Posi Ejumayeko ene mpanifo wo Shama District Assembly nyina ebeka wo hu na commission no ehwehwemu a wo mo edika ye no wo hu se edre pa ye no eye Ejumayeko anidin Edistar Atsams Enterprise ene di sa abonefo semi na Ejumayeko yi ede won krata beto wanimu a wo pa restricted mining lease ede apai granite a dodo na afre ne quarry enso kosi se edre yi epai ye a ede ewuse yi Oswafa wa chance asini mu adodode so ema wo mutu bikrata so betimi adidwuma e wo mensini no emu ebieu Bia assembly si ye no residential facility a eye adwumayeko no adia ohunu niam bi te se ankora bibia enim a diesel ena no osusu se ewo mu lubricants cigarettes ene cylinders a ni nyina ebo honom de ka ho bi ehun so ne se eniam adodo na ewo aso ye wonom ena esese yi a enipanum ena sese abetodwa ase wa hwere wo mo nkwa wonom e ka ho aprepra so de wo mo akogu ayaresabia na wo ba prokọ honom no okohunu se Ejumayeko no ahyase eye adwuma nkakra wo munya tumi emfiri commission no ewo esenti wo ye won hwehwemu fan ehunu de kode poti a ede sa ato ye nchemi ebaye na nso wo ka sisi dua se Ejumayeko yi onyama wo ho kwan se wonya adwuma ewo mensini no emu na commission no ebegina so ama inspectorate division ahyase akwakari site awodo a ewo mensini no makwahwe de wotumi krata ene de oni tumi krata sebe ya sa ato ye nchemi ebi NCB